Wasom papa etiefo ene Ghana adehye yemamu nyina che ebobo so me de toso adununum ene yawo danso nyade aye di yawo ensam ne de ebokotodwem de di aso tie di ani hwe eno na yense ntwerofo abo ne nyina abo amasamufo asemu a anopa ye de to ase na nakwadwoje si no nsi abre mu kase ebo efiri sompa 106.5 FM Accra na enamo sompa 93.1 headquarters edikan kofa pivot ho ansana atwa ne ho akwa kofa yiko 100.9 ewa Asantema mu ho a 101.1 sompa atoyama ntamutakwa na 103.3 takrade sompa no 101.3 yaduru mani masase paso do man kuro sompa na 98.9 sompa kro na wutie sunwane de no bono ahenkuro 106.1 FM eno nso ya sompa se wutie efiri bono east ne na afa hode a tachiman na nobutuo 90.7 sompa nkransa Kingdom 106.1 FM mankasim Paris France abrochimamu wutie sompa kase a na Madam Fupa radio so na wote yenka www.sompaonline.com ensemi nyina ya bono boade akwa akoto Yura Prince atabo atenda ama ubenya bia kenkan Ransford Odehyieba wode na Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra ho na betime de won kanto so ene wadwen kyerafa no anopai ensamu a yade to a wo se na nakwadwoje si no nsi abremu kase yebo ya Endpoint Homeopathy Clinic kan yen ho 2074 ena afa promise dofo wo mo twi square energy food drinker ena afoto wom multiple quest wo mo kutaye mu eme yade sompa obi ba se bre wo da chena wone beverages efo de di mo akotini bi ne se osofo a wo hye ensase eso en wo bo amane se enche aban no eba be hye na afa yensu ahodo ne yakwaye numu no wo mo aye ho nyina security zones Faculty of Law ye wo gwasu apomo vice dean so digital fo ekokoto di ntira KMA ede enkrata babonten ya wo mo bo manfo anho ba se enche yebeyi dodo no a edi afiri ekwan mu sanse santase ahojo kwan no wo mo eba behye na wo maye dual road construction ene wonu ma ewo sobolo eno ewo stadium nchen hokumase wo mo nso se yetu wo mo na wonte won ho ase mrashebedwani owo German South en wachire hiahia se NPP amanyuko no won behye na wo mayi nipa wo se fata no obetimi ahim franka ede ama wo mu honorable Abubakar Sadiq nso na akase se Ghana ye wo bibi pa de emabunu wi a ene ya ho de nyina yemfa nhye wo mu emfa agokanse football mu de ntino wo kasa na sede beye ya yakwan ahodo no ni die beba so na kwanhia ahodo no wo maye fi wonti DC ye wo twifu atemo kwade nsem bia todwa enchirimu ewo kaseboi mu abusua ya bekwa amanoni o World Health Organization ebo amane bi wo se yade bi wo ho sabi ewo obi aho kwan ya fa so ba na Ghana ha ete ha afoforo bi eka ho ene de nyina esomo ene anopai se ye kasebo a edikan medin ede ADWOA ASARE mene triple A man ejapia APAM DADAA SOMPA afei ensemno enchemu ankasa enie aban ede ato dwase enche wo mo eba behye se yensu akese ahodo ewo mai emu afei yakwaye ahodo mu nso no wo mo ebe declare honum nyina security zones ne nyina no eka enhyehye ahodo aban no edi gu akwemu se de ebe ye fam agudi nipa bi etu a enfamra kwan so a ye frɛ no galamsey no wo mbehye no wo mako edi etia ensemi oswafo ya wo hye ensase ne obo ade mu nipa eso owura Emmanuel ama Kofiboa ene de sa ensemi etu edwa na ne nkasa ye mu no ene wo kire mu se brewie duru se wo mu etu anamo bi a etesa enti ne wo mu pa kire nyina ne se
ebeye kakra no yensu ahodo ne yakwae no enya de so obi ebetimi akwa di dwuma bi a ewo ehonom na wo se wabra wo mampani John Dramani Mahama ka se galamse ekunu de won beye de won betimi bi a se de beye a wo mo edi betu ase no enhihye bi sei ena na wo ka ho asem na wabra wo cheche ni nsem no ena asɛmtwefo bi sanse na anya bi a wo mo a wo mu tu galamse ya ye cheche wo mo ene ho nkro ne ba no sesi a wo soafo ehifa ena kwakodru ene wo se cases ne de dodo no a edru biaye a Attorney General aban lawyer pagini wo di ne dwuma no no ankasa so asem no mu a wo ye mu hwehwemu tie nche omanfo ebenya ho muaye. We are now backing this up with permanent armed military. You heard me warning that we are moving another step further. And that step says we are going to declare all the water bodies and our forest security zones. And you stay there and engage in illegal mining activity at your own risk. That is the step. When the president said that we are going to use all the steps, that's what he meant. And so I'm very confident about the journey we are walking in, considering the depth we were son. And I'm not going to be talking politics and blaming. I believe in just bringing. Look at the steps we've taken and make the judgment in 8 months. Compare how can people leave red zones for you and you come and clear within 9 months? And those people who have called the examen have the credibility and audacity to be talking. The prosecution at various levels of prosecution. And I think that the Attorney General is on top of this matter. And I believe that we are making a lot of progress in that area. As I said, this fight is a coordinated effort. SOMPA FM. Enwachi ena osofo ede atu dwase wo mu ayakire wo mu nyina no wo mu da so ye nhwehwemu ewo wo mu asem ne mfa ho ni nipa ban a wo ye se wo ya amanyoni se wo no wo ye connected se wo nye connected se mra no so mu a eni obedi pa. All those who have been arrested are being investigated. And guess what is different between past and the present? We have no calls from anybody, no power from above or anybody. When anybody engage in illegal mining, we don't care who you are, how political connected, we will arrest you and will prosecute you. This government, this very responsive government, is dealing with it. You remember that LI was amended to take some aspect of the power of the president. The people, a lot of Ghanaians were saying that the NDC, you said you were going to repeal this. The president says, go ahead and repeal it. Guess what? The good news is that we still have guidelines that can help the EPA to do their work, and we are going to focus on the guideline and then comprehend. Emmanuel ama Kofibua swafo hwensase eso nene ene yokutie. Afi ma yanko ogoesu apomu. Na nsem ho na GTech de beto so se Professor Johnson Boampon. Wonko na homeji mesanse ne mfinsi aduosia no wadi Ghana mrane nchia ma 1992 constitution eno na yedi di dwuma ewo ne mremu wo mayi mu no eno article 199 clause 1 no etiapa se wodi mfinsi aduosia na bekoso atena adwuma mu aye adwuma de se hunti wonfa na adwuma nto ho na ebewie mpo a anka de wodi nachi Professor Dennis Aheto wono wonma na womehwe akire kopem se eniama betotom na wombeyi chancellor wono ene behwe so nanso we nyina no wantie na wobekoso atena adwuma mu dia ene ebewie GTech behwe se wom accreditation kura no wombeyi afiri wo mutiri so ewie nso a aban nso asene bia wode so suapon ahodo asene eno nso wombehwe se wo de enko saa na adwumafo a wo ho nso akatua wombetwe asensen na eno ena papai wono uko wogwasu apon mu a faculty of law ho ena wodi ne dwuma say senior lecturer wosanso ye vice dean ena wode to so ache say saa de na wono mo ye no sabio eye koto na memfa nhyɛ to agro eno nso ye agobone saa agro no nso ye nikura abra nkoda wo fie ne sa hunti wono apagya saa semi ede kokoto ehwe se wombema emra no atimi adi hene emfa ho se bia GTech besa asesa wo madwene na wo makase papai wonkoso na wonye n'adwuma wo se emra no wo mu hu ba bia ede ensem no etopa na pani a wode saa asemi ekọ no ye Dr. Elijah Tukware Bayen wono ene de asem na akogina mu se tie bia wo hwe ni mu se high court a ewo Cape Coast ensem a ewo ho na wo mo twetwe ne sere ne abasa no na wotwe edie ni mu yi wo mbetimi etwa aba ede ahwe ano na eno achi saa nsemi ho nso no wo mbetimi ado akwakosi ase
Kumasi Metropolitan Assembly KMA ena womo de nkrata ba bontin a womo ebo omanfo nyina no ho ba ntichu ene car dealers ahodo taxi ahyenkafo mu amutwi ye hyen afei mu amadane squatters ewo empotem ahodo mu amabobobbo mpatadan edi dwane adwadifo dodo no a womudi womudwuma ewo santase ko ahojo kwan no eso no womo si enimanimu ya momo aboa mo ho na monsesa mukuku ni mo nkaka emfa emfiri ho sanse dwumadie kese bi eba bekoso a eno no eye akwan ho dwumadie enti eda a womo de ama sankrofo nyina se womu ebetu no eye October bosom ne de toso aduasa ewo afimu na chese wuhemu a womo wo beye bosome baako eni nafua beye nan bi ntemu se wo mbetimi asesa wo niam nyina edi afiri ho ne nyina ene se Ghana aban atimi enya sikadwete kese bi a efiri Japanese International Corporation Agency for ho ya wo de ba be hwe se wo ebeye dual carriage free santase eko ahojo runabout ho eno no ebe hwe na alinke asokwa interchange no ene ahojo de no abom ama no aye baako enti dual carriage na chese wo mba enum se ka free benkum na eko nifa free benkum ko nifa na nifa fo nso free nifa eko benkum obia amfa obidie ankwankobo obidie mu enti nyame yadom a November bosom ne da edikan ena project ne be hyase enti dropper fo ne adwadifo ne mu amabobbo mpatadan ewo ahojo anasa santase kwa ahojo kwan no so no mpacho mu wo kosi October bosom no ne de toso aduasa na mwasesa mo niam nyina edi afiri ho assembly no edi adesede eto omanfo nyina nim sesa akokoboyi wo mo nhwe na wo mundi so sede be ya wo bia enkonkoba na emom bia de makan wo nya wo ho ntiase na wo penchire mu foforo bia wo mo se owura bi ye friend Godwin de Lala ho wono na ye head of Metro Emma Nadmu ewo empotem ho anase owura Benjamin Ajeni Mbuatin wono na ye head of physical planning ewo empotem ho KM force ubetimi afre wo mo na oni wo mu edi nkomo na nchiremu bia no wo mo edi amaw anopay ena foto a ewo twisco mu a ya no ntino no ena fotre pa se be kan yen da bi nti ye bo adwuma no edi asom adasa na sanu se na kojeje si no nsia bere mu kase ye bo kuma se asem a badwo ade to so se sie ya ahojo afa ho ne santase wo no metete ho ye be ye kwan ye bo ho ntanta edi ama wo no munti wo muntu no ende efiraban mu na ukọ baabi te se sobolo o baba ya stadium nchen ho wono me wo ho ayese wo muntu de utiete nkra efiri ho eba anya aban mu nefiri nenso danse bo a aban ho mfana ma ya bam wo mabodin se sofuma me Agnes bo aten se saasase ne ye ne dia enti adwumayefo a wo so ebi ya fitafo nipa be sa apem ne yakire saafo ne nyina yese wo no muntu mfiri ho o de ho ba be ye ne project na wo so wo koda maade ya chen ya o so wo de court injunction aba na sa court injunction so kro na no yamfa mekire won de wo hu ya ne se matwofo ya posifo binum kra ka ho wo aba ho abechiche empanimfo a wo mudi wo manim ewo sobolo afa ho no na wo ewo ho eye wo esu adwuma na wo eye adwuma ho be se mfinshan so ne akire nie na wo bosuje tire di akire openso se we de wo mrem na wo ba obodin no wo mu ne mo so nde ye boni dia na ya bo emu ase wo ma hyeda boni dia bata ho so wo mu nyini nti wo mbesrada wo mra won sra ba mu me master me Odehyieba Asare park yi so hanom beye nfi akra atwam ni na mame bi ne ye betwen manso se asase utumfo aton ama no asem da so court last week e court ye call no mbu asem na ma no e na ye ya api ni guso ye ka ho asem ensi last week e court ene ye wa ha adapa ya wo de buffalo fo ne a police fo bibiri abato inkas ele matwoma fo ma ba chiche mpanyumfo dodo na e do mo ko obi o yare kwa mo bo no mo prepare nkrofo ka se wa nya wo mu to ka se ne nkrofo ka se egu ha no mo de ko no asem mama ne ka me yete ye ne se ndisi aba no waka hu bi wone jo mama ne ekoba ntia o masan paper ama no firi akra se wo metu yen yesu ni se asase ne otumfo edia ene yete so ye didi ye nipa mo na be 500 ne wa asase so nkra so mo adwuma nya nkra ketwa yesu o maka nyina egu abonten ena police form boyen ana pedi mo bo mo asase so no o mo ye nipa ketwa o ma chempanyifo mo na be 10 ede o mo ko central nti ye sere Ghana aban ye tu enya court order bia se o mo se ye ntu firi ha mo de mbi ba ha nche but me da be 27 years wa ha me wa me betu bibiri wo so dada na ekwan a o ma fa so etu ye no ya dwene
one entiase every say last 3 years o made the same thing na ma me ka say o twa ma ndc aba no ndc ba e dey on the need we betime to ampa ndc for amane lawyer a o fira kra e na be gire mu ma no na ya hu sampa de koso no political issues because some people time no moment to ye ni dey ma ba mu de kwa bia so befa so metu ye waka che so se bi ye na o tikoko so na ye kasa na abu ye mu o tu fa to asase na man da ye japade wo so enka ye ma court note kra say bia ya ma mu week ana tu na ke fa yi eno ya artisans a wo mu so bolo Asante Mantemu Stadium nchen ho na wo mo e kan wakonsemu German South Mrasebejeni eye onunyamfo Colonel retired Kwadwo Damoa wode atu dwa hia se na New Patriotic Party eye NPP amanyoko no wo betimi ahye no wo mu eyi nipa ne ho ya akono na wo capacity ne se wo betimi ahim franka ede amamanyoko na nye NPP fo nko a wo kire mu se ye pe flag bearer na franka kurafo a enye de NPP amanyoko ne ma ne nimu ne nko a esese wo munya obi a Ghana fo nyina nimu no wo magina tumu a se wode no epia bonten enye hanko akogina simpie bi so baabi a enuonyam hye bata ne ho ne betimi aboa na amanyoko ne mudie no etimi agina 2028 abato no de esese amanyoko no hye wo mo consider sa ne ma we nyina ansa na wo mo ayi franka kurafo se kabimam career amanyosem no baabi adodo magine beko betimi aba se bi a nim susu se nipa we kura na wode no kwa eye nso dodo be de no kwa nya enye ma enye kandifo keke ma party no le yepe kandifo a Ghana fo dodo se party no do ko se de Dr. Alhaji Mahmoud ba mi akoya ni nim se waye ye mampanya be de chire mfe wotwe waye dwumadende na se banto ama se la wa nya nti yepe de okwa Ghana fo dodo be na no nyame ti ha ne betime hu se si ana yenyina ya sade se ye de aso beto fom ye tietie Ghana fo dodo ya pe nipa abe wonim de sonko efa hwehwemu pa so na benne sabi be aka sabe tirimpo bi be se be koye be ka se esimesi ne Enuachi ena Colonel esan ede adesede eto wo mo a wo mo hwe nimu se wo mo be kosa flag bearership race no ho no bi se wo mo kan wo mo asem a wo mo hwe no wo mo mansem a wo mo kan ehonte na mo kasa ntwie ni ayampia to ni atemdidie ne de enya de beboa sanse sabre no amanyoko no hia nka bom ane sa ha no abeto e ehia ne se ye mbaye nsem nsu keke na mo yebetu anamo papa afa ho ayen hyehyɛ papa ma ye party na asana aya kono ba be wom no ba hu se ampa be party no pepe na ba be wonche no so a ye pebe abeka ye de ho ba hu se o ampa sese de sa kyerɛ bi aba party no ma na aya kono ya sana ba na ye nyina ye adwuma denten na nka bomu mapa wo ho wo do ma ye ho na bia de ne de eboa ne nyansa na ho de ne isika bibi obetinde aboa ama party na asana so regional ye resa bi de emrepam no ne ma be sana Eni ekutie yeyi eye German South Mrasebejeni Colonel retired Kwadwo Damoa. Eni yenya free ho a ansa na eba beduru nkran no mayemfa ahafo ansa. Ahafo no nso medewo kɔ ahafo ano South West District ho. Eno twa aba besi Asante Mantemu. DC wo ho no eye onabo Abubakar Sadiq. Na wode to so ache se ye pedaachi bi a ye betimi adidi ho pa ye magana mabunu wo mo ho hia yen. Na ye dwetira hodo ayewo ya boso mu nyina ye nsane mfanhye wo mu titru ne se ye de ho behye ball bom na ye de wo mu awura mu eba ne sa se ye sha se free district wo mu boba kwa regional kwa national ekobo national team ne ye hu wo mu toto wo mu kwa amanone ye sika ya buru o sha se be koko na obobo Premier League no omo nimbo anye den enche ye boys lebri because you be na ye bobo e wo mansini mu ha SOMPA FM sabe ebia emwa ama ntina ma ya do bia etimi dru ye no tisanyame aboa na ennem ye this chief executive o se me fato mu se kwan bia so asabe talents na so wo e wo ha no ye betimi apushi mu e de ma akosoro bia no o se etimi ye den etimi eye entina oba ha me ba office 2 weeks grandma and I'm starting say I was saying to me man can so car park here there e de mamo ya air park no am asabe ya do be 80% na dey awie the until say by December I be
Honorable Eboka Sadek no we ya hafano Southwest bofo na wone ne dom ehia ya na wo modi nkomo yi na kwankyerefo hwe ngomasua so wo mpotem ho yewura Justin Kwesi Boto na wono nso kyese se ye baabi pa na ye de yedwetire hyetitu se awofo a mofra no football mu emfaso wo mu papa omunimbo enye den enche ye boys lebri because ye mu bi na ye bobo e wo mansini mu ha sabe ebia emwa ama itina mai be antina ndu be bia etimi dru ye no tisanyame aboa na ennem ye this chief executive o se me fato mu se kwan bia so asabe talents na se wo e wo ha no ye betimi apushi mu e de makosoro bia no o se etimi ye den yetimi eno ya hafano Southwest abatwa mpesua so ene yewura ya ye de ho nso nkomo ebrewo yi Chifu Atimo Kwamensini Krachi Penyini Eyo Nuyamfo Isaac Yosen wodi ofre akwama prosifo se womonhwe na womonfa hyehye kitini engu hono entia ahyenkafo ampepi ya na ekwan so jojo nhyehyeye womu ebu omani eguso Nuyamfo no ekyese mpotemo na nsemu akwanhia hodo a eba no ya na ano odin enti we no adoba fododo no a obehwe overspeed mirikantente mepentema koyi womu agunuma ba befa foforo saa ne man nyina na nam so road safety chihyeye wo mu emfa nya adwuma woduru ba bi kura na ya tro slow down no ho kura na kyese wo betu mirika nti wo sa bre idie etese aprosifo no wo momani yeden ewo ahyenkafo ne so minim se de bia mo kokwan so ekohwe senia yenema driver foi seni road worthy ni insurance overspeeding overloading me pa mo che obebre omo so emua me minim modem bo amobo nanso me hye mo nkura se mo hye mo kena se mo wo hono mo so obi dimirika ba oduru wa se emra ne china mo nche mo fa no frank ebra kwan so obi ye overloading obi ekọ overspeeding na ye hu ne se de na famra kwan so emama ne nuanom no esuro mo so mo nam krom mo ato mo wa eden ase se olodu nyoma odi be kroma na so odi ko ba bia ono so be lodu nyoma ene car no be eden ahoɔden bɛyɛ pɛpɛpɛ na so mbeduru hɔ na sɛ mugya ɔmo a edwuma yɛyɛ nyinaa no enu achi enu opanyini ede arehyewu nsɛm ma ahyenkafo no sɛ aban awiata so sɛ empotem hɔnom no ɛyɛ twifo atemo kwamensi no emu no akwan ahodo ɛwɔ nyinaa no aban no ɛbɛhwɛ na wasiesie sɛ de bɛyɛ ahyenkafo no so wɔ mo ho ɛbɛtɔ mu ya mekan twifo atemo kwa akwan nsɛm ɛda aban ya aba ya papa John Dramani Mahama ejenim ɛda na koma so papa aban ne fa kwan bia so sɛ yebisisi akwan ya wotwifo atemo kwa me no ka sɛ ya akwan bia aban de abakra tema obohu de roma wa ahoɔden wo ka kɔtɔfo nso ni bi na aban bɛhwɛ sɛ udi nkunimu a yede hu adwuma ne de amawo enti aban no bɔ no homɔden wa akwan so ya aban ye kwan no so no na ye ka sɛ adabafo ye pamokyɛw montomobo DC ewo twifo atimo kwamensi no emu Onyamfo Isaac Yosen ena yete ne nken ye kai wo sena na kodwo Sika Limited eko oba sempremu eno no wono ena afa kasebo no ho ka anopei ya wode enadoa wode enchense papa wode cement papa wode plywood papa ne niema hodo bia ye DC dan wode abegu nadosopuo ya ene opa bia to a fast kura enkrekuma se ne Ghana half na baabi ade ewo honom makacho se na KJ Sika Limited die ne nioma no eye papa enti wode wo nchense no kɔbɔ dan no so a ensuo beto ewia bɛbɔ se de yete hyenhyenhyen kama no emfie be de ho saa nete edan bi wo honom a ebesi ebɛbɔ so 1 year 2 years wo hwɛ pa se de enchense no so asifa pa na kala ni nyina yera no a wonka se eye dan mono kura na kodwo Sika Limited ho de wokoto ne ma no a eye ade se eye papa ne bo nso no eye enti obi biara ebetimi akɔ no akwakoto bi enkra ni kumase obehunu no ewo hodom na dwuma pa wo ye enti na Central Steel for ball na baso afimpinu ne aduru miensa se wo boa omanfo amomodansie ho nsɛm etimi akoye number no eye 0204
355040 0204355040 Endpoint Homeopathy Clinic ehɔ ne yɛkɔ akɔgye ayaresa papa ehɔ ne yɛkɔgye ayarehwɛ papa ɛwɔ Shell Signboard Spinters Road Nkranha yi a Dr. Sebra na ɔhaw bɛn ɛna ɛtete wɔ wuntini ene u kidney no yare ahodo bi aba beto mu a wuntimi enye ho hwe wahrawa ene afei nso be ma prostate etete mo no monfa ankodan Endpoint Homeopathy Clinic na wombeboa etuase ede afiri ho oba ne wo be ma maware mfie bibira wo ho asem akwakoye boachi bidin wo mo ebeye ho adwuma weekend na ebeyi wa ye adwuma the whole week wa bre wo honam nyina ye oya ye be ye o massage nka mama onipadua no esisi ne ho so ankasa Shell Signboard ewo Spinters Road Nkran eho ena Endpoint Homeopathy Clinic ewo Saranso ena kronimu abuehia ewo Kumase eho nso branch kese ba akopa ewo ho Fred Doctor ewo 0244 867068 0244 867068 and 0274 2343 2074 ni o yamana kwaba emana tenase sanse wode apomode mapa ena ebre wo manfo ni padua se wo benya aduru beboa boost immune system no se de kane nan nanano mo ehyedudo no mo mpom eye den no sara ne yede abefo kwan so ahyedudo ya ye frɛ no 2074 enti mu amowo mojabroso asikyire yade baba so yade bi kura ne ade no wo mo eboa emma immune system no ehyemu kena hepatitis B for eyema mo pa obi a ulcer etete wo afi wo ba wo kwa fikyira wo ha ahodo ewo mu no 2074 ene yekamfo ede ama FDA for agye atum na wo mahunu se eye ne beboa amomanfo apomden so atimi akonkan na mum sa droi no oba a wo ma akoda no fo ana wafa afuro obi a woni mfihia dumie no wo nka ho bi okan si drug lane Kumase Ashtown so Kolina Keba ubenya ne dosopo etu ewo honom number no eye 0246 073498 0246 073498 and 0501 628 931 0501 628 931 Promasido for energy Twisco energy drink aba ya sa Twisco energy food drink no ena for to mo eboa vitamin C ni D iron eni nnuannuo ahodo bebre no a ena ahyemu ma wonya bi na wutwa anopa yi a ebeboa ma energy no atimi akoso as low as 2 Ghana cedis no obetimi anya sachet ni ba ko no wato na wode wunsuo hia na se wunsuo nwuno wa mesene kama na de milk kakra bia som na chese wo na wo esene no FDA for ahwehwe agye atum se eye enti ukọ bia ye bia etontontonto sa niema we nyina no a wo so pe Twisco energy food drink ubenya bi na wonsu watimi edi juma ene na ye ka wo se edachna ena sompa obi ba se ne ye de ba bisi domidwama ye go cost anim ho a na yedwumadi ahodo nyina chese ya nopa no nsi akase yebo ene ne nidisuo edisuo nyina kosi anwumere no ye de to awo na hyano nso se bell beverages nso kan ye ho wo mo ene de belakwa belmont belcook 7 star no mabadwa so no ena ye to awo wo madam anti ye na ye hutia wamra ye ba ye be kwa manone Homeopathy Clinic Ghana had the obi anim say ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo demufo yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwodwo kidney problem prostate there Endpoint Homeopathy Clinic Kumase ubehu Endpoint Homeopathy Clinic ewo kronoma bohia ena Accra hanso so there wo mu ginemu ankasa ewo Spinters bebre friend Shell Signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia ebechiro for Endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mu demu fo Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra ade
den enen so biem hey time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esia gyemi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada anofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu pre 0244 417669 kayo set time no time time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum na ehifa na moko yeko ye train wo garden ni na me pray ne mama javelin oh sa na plate no so mama enye plate o eye discus ye training every say ye bese ye inkunim difo mo asemunim se ansa na mo bedi inkunim no mo hia hodin bebre se ye chocolate taste ni tunchen a ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a e inkunim difo se moi mama ye dase me mo freya pomudi hu hia me Twisco, power your dreams. FDA agi ejede nkrato yato. Tontonte. Yenum nsane efadwen. Ne efadwen ampa. Se na nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadia no. Emo immune support enti obi onum bie no. Abrebia ne ho den. Tonti na 74 yinso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ne apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a oma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 02460734998 FDA agi adwadie nkrato yi atu TV Emma Akatuapa enokre Emma Akatuapa ampa ye bukase no abrim ewa amanone wiase nyina pomodin ka bomuko World Health Organization ena ebo amane yi se abibiman enu wiase nyina ye ma ye adwene nkoso se akoma ne akoma ho nyare wa hodo ya anwodwe ka ho ekum ni padodo pa ewa atiasefo asase so na wo mo report wa 2024 eba abontenkura no nipa 1.4 billion ena wono mafa hoati na nanom wonse do na donhwere bia nipa pem ena ya wo munya anwodwe anase akoma ho ene ne nyarewa hodo a ewo ho ene nam so ama pani kwankyerefo a wono da World Health Organization nanno Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ede to ha chese wo bibia se wo man emfa nto na akoma so se wo bema akoma ne eho nyarewa atwa ho ahia no ebehia no na adoma aboa ama yeda ache a ye hwehwe no yensa atumi aka fe no waso wafidie no a so mpa na kojoje si no nsia bremu kase yebo ya time herbal endpoint homeopathic clinic sa na Twisco energy food drink ene so mpa obi base bell beverages mo wo mo kan ye ho a 2074 ensu kuta mu ma ye de brewo na ye kwa amanone a Dr. Tedros oboy amane se akoma na eho yade no ekum ni papa donhwere bia ni papa pemyira ne se ehunti wo ma bia mfanto na akoma so na afufuro bi eka ho te se lance minister nso echem se enche ye forest ahodo ni nsuansuan wo mbe declare no security zone ye de kase bon no nyina
esi medin ede adwoa asare mene triple mai eja pe APAM dada Special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese word na kese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Hajia special local foods e wo hacho atomic kwan no so ho no de ntie fe ne local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo matentam tomatoes so apro meko apro jena apro garlic apro no de aye aduane se eya abontine aduane edi yenye ne bisa dabi Hajia suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyi ahemfo na nanom ahema mo wo motena se no wo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo se momfra Hajia special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve Hajia special local food pese wo fra eye 02463599921 02463599921 and as 05947972115 05947972115 for na would them mama nka bebe kaka fa makoma mu hene ho nkyerɛ obo me ne mabusua ho ban me de no hwe mabusua ti awon to aso so kwa awon to aso so hwe mama nka kyerɛ me de mama sire da ne da me de no kyerɛ papa de tiri kwa sabe bia ye obi wo ho aba emeya hyase bio intibu ranom na mo kan fo mo sa oh Debbie Pepsodent 200 grams for no ho asem na ye kan yo eye kokoko Pepsodent kokoko promo no nie eye Pepsodent kese dada no a na ye de 25 grams aka ho jiwodie na ba obusua ho ban na hye wo semu de FDA agi dwade nkrat wo Endpoint Homeopathy Clinic Ghana ha de obi anim sesa ye prostate na ba bi omutibe ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye Endpoint Homeopathy Clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa ba bi na adwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwo kidney problem prostate de eye Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo kronoma boy hia ena akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spintes bebre friend share signboard no uduro na ubusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia e be kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dem fo 21st Clinic yes sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abaso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a je 21st Clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni faso uframa saman so na eba nso a wonsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na se 21st Clinic still wo mo ye sciatica